GC News. Mima Owusu Akwaba had the latest and hot news. Kwana midi Bremo. So we can subscribe to the channel now. Let's just say subscribe. Now I like it. Now watch the video. I'm offer for so in na watch it. Afi yɛhwɛ nsɛm a abɛtu dwa ɛyɛ prophet bidi nsɛm bi ato dwa ɛyɛ 2024 general election no wada nsɛm bi adi ɛfa ɛyɛ abatoɔ mu na ntɛmtɛm ara yɛnkɔtie ɛyɛ nsɛm a ɛyɛ prophet adi ato dwa fa ɛyɛ election no ntie ɛyɛ ne nsɛm a bɔde ato dwa ntie nsɛm no so kɔ mmoadoma abambokuo mu a yɛwɔ mmoadoma a yɛde wɔn bɔ ban no yɛwɔ nkrama tuntum ɛne yɛwɔ enkrama fufuo enkrama no bi kura ho a obi ni wura timpenti o mu green ono anepe na enkrama green de me hu bi da na bambo mu ono bambo mu na wo mo eye tuntum no mommɔ mpaye ma wo 2024 efise bambo nyuma no a wo mo ye enkrama tuntum no 2024 no me hunu enkrama ye atuo ekeka won me san hunu enkrama ye a san krama tuntum bambo won se moadom a ombo ban omodoso ye wo kra ye wo kraman ye wo jata ye wo edian omodoso na mo ade ombo ban e ofie no wo mo ye tuntum no attack e wo so pa e wo 2024 yi nti wo beti e ho nsem bebre se saa adwuma no a nkraman no ye tuntum no a mo ye bambofo no ubon se attacks be ko won so edom be pu akọ won so attack won ne ade ubon se atuo entokwa pata so bedoso e wa afi no mu eti saa nkraman bambo emwa na wo mo ye tuntum no e ammo mpa yema wo wo ye sofo nso a 2024 be hye nkoma fa abato no ho ama Awurade nka nkire wo ye wa asofo mpanifo bi anyame yi omo ho nsem ne nema bi kire me a ebe ye onwanwa na me kai wono ti bia be ye onwanwa won de wadwen didi amanyokuo panyini bitimi frɛ obi sɛ ene nipa we nkasa mame sɛ de be ya kama mamanyokuo no obema mu adwo ofrɛ no sɛ sɛ amanyokuo na we ni nkuni mema we protect wadwuma enema Awurade yi kire me no so. That is why Ghana Awurade ekasa fa ha mo enti asofo mitumufo ma Awurade nkasa nkire o enhwe de terrain no kɔ enhwe ba bia mframa no bodua no kɔ nkasa mframa no bofiri benkum na achi adua no kɔ ha sɛ saa na ba ya bedi nkuguo efise 2024 no abato no obi ani nkunim de honam fam yesusu sɛ ba bia pro ebon nti ɔno efise Awurade a reject bi no munti no ɔbɛkɔ no ɔno so anuru line no ɔhwe kwam do honam fam wolidi bo hwe kwam sunsun fam no 2024 ba mo beto no Ghana no eye abato ahyase foforo a mo start ayete say start 92 saa na sunsun mu nete na ebe ya abato nso so a ebe ya den acha aba bi a motoye amanyokuo bi a nani abre onhwe no wankoyi na be de akira mfira hemfie ne hu ni srade ono ankasa so konua boda no kon ne hu ni srade uyi kire mu ono ewo ho nanso so de Awurade pese ye kana maka kire mu enti asofo abato ho nkom hye mfa wafu nkonante kana se de Awurade se se de ye ha se de Awurade se ye nka no ne ka no aso na eba na ye ho abaye ahi na omotaa yen enne kire de Awurade asoma no se osofo ndi na fu ne nam epepepe ne ma obeka favor okobu atan kire Awurade me ntimi nkobu atan bɔ ne kire Awurade wo ho na nwi sika na me kobre ti de ose me nka na meka eti asofo no monhwe don't predict, speak what the Spirit tells you truly and when your man amohwe oh we dey say dey ekwe dey we be di nkunim na obi adwane kɔ hɔ bebre asofo mpanfo agidi bebre no ohwe ma bia ohwe ade ne dane kɔ no adwane kɔ hɔ ohwe ba bia dane kɔ anyway dey aban we na beba no adwane kɔ. I am telling you, no one has won the election, even though God has been fighting with certain people. Na se Awurade so ni obi kuntokwa no so kokopa Awurade kyewa nso be nden enti obi anye na dwuma yie
me mamu secret Ghana abano a mobeto no me say 92 de no bia Ghana abana kwasi afa na mobe start abana mobeto no de muhunu se nordna to nordna no se nordna ni di nkunimu ewo ne MPP mu a which is there's question mark se nordna ni di nkunimu ho a oya abakosem oya the first nordna watimi abedi nkunimu MPP amanyuku num no asa breki 8 atoso ena said ye wono so wanchen e wan DC mu no so ebedi nkunim bi oya nordna dada but obedi nkunim ono so ya abakosem se ono ne mampanyini a okoya wasima watima san ba bio it almost start ade no obia e wo history to make it is a muka se efwa gise obi wie ne de bo no po na Awurade kan 2020 e ma meka kire mo ansa se 2024 no se ni ne beko mo ho na kai se meka nipa miense o mutiri be wo wiem e be papers ho na kai na e ho ane hwan kan kase aha anya no na akosi no kofo de hadi agro nipa mienu bi organ o mo ka bomu a o mo na be gi to menu easy e de o minus wo o mo ye mienu ba se be yo be ka bomu me nkwa akiri bio because sankofa platform de e ye DCM sa mawie mumma old boy spirituality is never done because of eniema bi eni ade a mebobo so e ka kire mo to honom e kanu 2020 2021 no e to ho mamo. The skies in the spiritual realm are not favorable. Enti so we osofo, we malam imam, so we kremoni, we kristoni. Ewie mu nyesa tifa Onyankopon som eni agro. Obi a wo hwemi bia, wo ka ho bi. Ewie mu nyesa ene manye owiem. The spiritualities in the skies are not favorable. Ye kato ho enra anajo na de kenanso ne me e chat na okai me say papa okai say ye free mountains ba wo last year say oka wadi ye na we ni nyina na e ba ye o na me say wakai me ye hwe yi na wie munye so wo ha sorema so e kremoni wo ye kristoni wo ye dieni se wo hwe me nko ade na nya me pese wo tibie ti no ma ba hwe me bon ho ban ewo akwan nyina so bon ho ban nye se mesi bia koyese kokotu aduro bia na se bia mesi kotu honhom bia na nye enonko ya hweye o ade yom esan betime sound easily esan betime sound say the skies no mu aye no wie mu aye no esan bi betime sound kora ti bon ho ban no comprises of eni nyina se wo ya hweye enema bi ho anko ho nema bi wa yi hu free montem na no me ma mo futu sem bi se dadoa opie bebre e wodua no mu a ye de hamasan bo ne hyem ti enye ba bia na wo so ye minie Ghana, as I'm talking to you no we are seeing na we munye ba Ghana ye skies no enye. Secondly, the region of Accra we munye the Santos, the Ashanti region, the politicians in the Ashanti region, spiritually, there is an attack. Spiritual attacks. Seeing Brissier and Kobeni. And you call no more. And Yama won Yameya Dumu no Yankopon pe ebemua. As I see a year dear free. Politicians in the region of Ashanti, the spiritualities in the skies are not favorable for you. And yet, ti bon ho ban kwanu ese nyina so wano kasa de obeka no ntokwa ba bia ado beko ba bia benanti afa onipa obeji na di bon ho ban. Politicians in Ashanti region, this is for you. Ye di mpaye de mo man no ye intercessory no anadwo bia ye di mo man ne ade no wada wona ekura bia won so wo ba bia wo tumi so awoyo nanso de me ka Awurade mfamre o to de ama me ma we so mu yie enye
In the first place, me say the skies, Ghana skies na nye. Iti we obi a wo hwe me sabria, hwe ho yie, toto nema yie, kura ahwe yie e wo abrabo num. Enye. And a greater Accra, the skies, the spiritualities in the skies, enye. Emutia yebesa ka akire mu. And na Ashanti region, politicians in Ashanti region, the spiritualities in the skies are not favorable. Kobini brisie sa enye. It is a baby says na se rade de dia. Said Ezekiel chapter 3, 16 to 17 okay no. Osi ma yon so when farm or mine itika. Ezekiel 33 krono anso say se me yibribi kire se besi no anka na eto na me bisa firi wo na wo ka no mo antie dia mema na to wo na enso me bisa firi ho awurade asem nie enye ti mesremo mo amwo ha no a motie no mo ho ban yie wo koforo ka obi ye no betwe mano mfronko utu ka pie na obi ye mano nko mutie ni yie unse Accra ye woi Crofort mi ye niema bi na abufu ogya kwan fifi no lodu ni me duru osa metia ho obi onim minim say discipline man, but there are certain things me duru ho a metwam nti obi a wonso saa bi open yie efri ne no hwe ne yie o saa de no obi okora nya bi o ye say hey one o ya skies no munye invited evil spirit no I am more because of the election. They invited evil spirits no I am more e wo manum enipa de ade hye fo mo na awurade atonsuo no ahoro afiri wo diaman kofo ya na omo ye because omo ye enye ye omo hu ade kro, but I have seen it. Nyankopon pese omo tie no eye bribi nti ama se obi ko eye bibi ne ye kire na de se on fan hye fo wa ya enye ye dia mo na no be koso aye because pese ye nti ama invited spirit no adoso me kan omo mpe. But already, and also, already as some abamin chance a mensi or mine, no. Timesra Muhe, Muhe, and yet, who would be a sham rather more mania? You we can defone a biddy chili, we can defone a biddy chili, Omunina Kojan, who rebel beer. Almost shamra, so mine be on mine being there. Whoever be a shamra, the more mine. You would your bano danny, Nabidia chilini, oh, for half for bano danny, Nabidia chin, and yet both sides in and yet Kojan, a be a jane. And yet, a diamond, ya bompayamo. Na, as I say, a radi watch your maw, Tina, or the neddy. Sorry, Yampong. You waiting for wedding and summer year prophecy at Wada and some ready. Because Disney so and our hello 7 young subscriber ya Mr. over subscribe no like it. Now watch a video no ama of froso enye bi na wahwe. Also bet me at Wárning Afriyie and some way na ho e comment box ni waiting in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.